Usai mama kwa bahaya ADUMASA TV. Boma de saba subscribe jumadi no wase jumadi no. Ama unia enya bi ahye. Kotoni mambo smene de toso eye edu mienu 12 May eda juodai. Ena yera na se to kotoko hene yesi wo. Say mfanye ono ane ni fahene Asante man ni fahene Daasebre Osei Bonsu a wato no yemfa eda isi wo nya ne na wotweda. Ne da yaba be piem wo ha de. Ye ba ne nananam aba be gina wotweda. Na ya paye ni so nhyehyɛ ne de asom se de be ya yewura kura be kura na chi kura no onzo so ebeduru ho no mu a onzo so ebe wo nka ye na wa hu tijebre YouTube ADUMASA TV, Facebook ADUMASA online, TikTok ADUMASA TV. Subscribe, share and follow be biala be hu ADUMASA TV na dwumadi ne enyina ne naso ye bawram me amedi dwumadi mi na acha me mede ede aduana de shebe dia ko ni me nua ba Zak ene ne ya ba be piem ha ya ba be somo e wo Asante Mampong yewura Daasebre Osei Bonsu ne na wotweda ye monram. Asante amane ne amamre ye ntoto na senti Biretuo Piesie ene da form awisi ahene Asante Mampong hene Asante man nifa da form ntino e wo se ne na nanom so hu se de o te gita jeso ebe akurade a na wo se na nanom so ebe ye o mafam de de bo Asante Mampong man ne Asante man ma dwumadie no ekoboko se dom se pe no nti na nanom dodo na ene be pie mu ewo ye akyeremade amani ampo Stevas 2 Palace ase enye asem kuma amani ampo Stevas 2 Palace wonom enye asem kuma nti semre na nanom dodo na ana aba be pie mu ewo hanom wonom ekom nsuo bosom amoti akonfo dodo na ana aba be pie mu ewo ha nti semre die wohwa hanom na nanom so ye o mafamu dia enye asem kuma mo beti wiem na mayi musuo ne esan afri honom se de be ya na hotweda yi na nanom apaja o mumu o mesa betena se na bibia eda boko enti abosom ebia ne ne ensuo bia oba ha bia so ane na kade na nanom so eba ye obia ne ne de enti oba be piemu e wa Asante Mampong amani ampo Stevas 2 Palace dia na nanom akonfo enzo so afamu dia omo ye ede aboa ene dwumadie e wo yewura Daasebre Osei Bonsu Asante man ni fahene ne na wotweda yedi ne kotoni ma bosume de toso eye eda edomienu yi ena tuo na nanom apega momo ye twen so mesan ba betena se na nanom ba betena se a ye beto da bia no ye ne tua wisim ADUMASA TV de beto fom bia no ye befa amama hu enti sede hu se ye na nanom sane a omuti sa yebo ni sire na ye de sebi prediasa twene ane sebi emen edi tata na wono nso so edi asa we kire tumi ane amane ne amamre Asante ewo ifritete
Otufo ni fahina otoso mienu kwanta kese hene ewa ha nana ye mo medawase yesama we yakonsoso nana brichi abo ni fafo wahwere ni fa baako ni fa foforo so asa betofom edie na ye ka kira santeman ye meka ne se asanteman eni ata kokowa eni sei kubase ni fa fekutire menu apena asko Mampong hene enanu ya de na atweda ene na ye ka se so asanteman ni fa hene ye di na atweda ese ni fa fekuo eye kumase ni asanteman enya sempa maye ba de nyame pe ena wo ye enu ti na yaba ewie bo nyina yatim eni Biretuo nti yatim yesom na ye mobi ati ase asante wobi na asante wobi kire de mekan emrante no emfa mamre nye se ye sebe tete kwa asem omumom primpenifo na wo bete mpanisem na de onim mpanisem no de amamre ne amane ye adwuma no bebi obekọ bia no onwunu ho anim ase de mekan no bada wase otumfuo ni fahina otoso mienu kwanta kese hene ene ekotie ni ban papa esoso ankasa etiseme nananom dodo e ba ye ena wani gusu a wo hwe wo no nananom dodo na nso atumi aba be piem wo ha
medical kato say Yera Daasebre Osei Bonsu wonye ohene sabi kuma bi ena ya na yitra study hono no ye ba fa so ananam ahemafo ni betianom enti ye betwa ye ho a na egusu a wo Asante Mampong ADUMASA TV e wo YouTube ADUMASA online so Facebook wo hene yere akua pokua bo amahema ena ye nananam ahemafo so ekeka ho enso so e wa hanom a obeboa amadwumadie no akoso ADUMASA TV koso ana ka se nananum tie ye na yenso so yesom tufo akwamo hene asafo boache ajemai Bonsu wono so na ye kumase asafo hene se me wochia eye ne mamenom asonafo nyina busapani awosaya otufo akwamo hene se me wona ne mame bechem hema nana adwampo dwamna sewa edi asumsam nana no yin so aba boa amana dwumadie no akwatate enkane denya se man hema enkane denya se hema seme ono so aba bepemu hanma ono so ene etufo akwamu hene edi kasasie seme nana amankwa kodom safi ADUMASA ehene tufo sante hene bempon afei eno ono so aba bedru hanom a ono so ede 7 prediasa ebema abusia yako na wama omudake na sanse ade ato eye Biretuo ani Yera Daasebre ankobeko ne sente eye nana amankwa akodom abebio samfi ADUMASA hene tufo bempon ai tufo bempon a wodi samfi ADUMASA kokobe ne mpatam nyina edo ahya ne nsa ana semei waba bedru ha woni na tena nkronya omonzo so eba ababema ye mame eye nana jakoma dufie Mampong hema jako no mama Biretuo fo nyina so jako semei nana amankwa kodom tumfo sante hene brempon samfi ADUMASA hene wadru hanom a waba beba eye abusua jako enti semei wono so ne na tena nkronya eye ne kontire ene ne chiame ene ne tena nkronya ena aba bedru hanom a obema abusua yako no amaye mame shedene sanse kramofo da kena wose enya abasa afumiemu yana anwene ho de nanso eye eyenkojankoja ato Daasebre ni ono a enkobeba ne senti Yera amankwa akodom enso so adru ha obema abusua yako nananum Biretuo abusua awo ye Mampong predua ni Biretuo abusua e wo 7 prediasa Asante memu de ena sebe otufo brempon na amankwa akodom safi ADUMASA ehene adru na ma woba abema Biretuo fo nyina yako na wama omo shedene ade mama sanse omo nyina ana ade ato wona sebe tufo brempon odwe hanom a oma abusua no yako Edaso, Nana Machame, Esimoso, Namasi, Yevlanom. Daasebre, Daasebre. Yo, Nana Mijama, Twasika Bank. Now, woman in Bangia, Yanu Budin Sawaso, I was such a man, Asante mem. Now, must say, Ayadia, Daasebre, Aquacra, Wamukuta Sam, Ayam Mots, 2 Chris, and a Fay and so Mot, 3 Chris, a Fay and so 10 curtains. And a snap 2 bottles. Amasakuta 2,000 Ghana cedis. Say I'm from war. Or Twasika Bank. Yadamwasi. Yo, why Nana Mabudua, Aquaba. Atasto Bodia. Nana Kofi Asante Mansa. Sabronum Mahene. Sabato and Nana Kofi was 2 or the kind. Gobo, Nana, Ajanem, Water, and Mama Henry. Papa will be handsome. A person can sell and Federal Watcher Manapapa. I am the former CEO, Cocoa Processing Company. One and Osei, and Mama Henry. Sabre, one so, and one can go down. What year we did a Chino, where former commercial bank manager. One so, one in the now. Now, the Grammy. I had Nana Kofi Usu, our decay, what year from here was the Enzima Quantamene, and there was getting in our store, was the end $1 million on the 2, you want to store at the one pay,
ensuo yɛ didi amadeɛ yɛn nso mako aduasa afei dɔkɔdɔkɔ yɛn nso edu ɛna nananom afei hyina strada na yɛn nso da so a wɔde bɔ Mampong yɛ former education minister now member of parliament representing the people of Bosomtwe constituency wɔn nso so ɛwɔ ha yɛ wɔde na onyam ɛbɛtɛ ɛdwadie. Nanom akyɛmɛ ɛne deɛ madamu tie nam sɛ wuranom na agya tuma tifie sɛdeɛ tuabɔdɔ mahene nana agye takyi firi bɛyɛ mai yɛwura wɔnkɛneɛ wɔbayɛ ne deɛ mu 1,000 Ghana cedis 1,000 Ghana cedis ɛnka ne sika no 10 million Daasebre Daasedan yo nananom mɔdɔrɔ mama mfama sɔn ɛmfɛmme Asante Mampong SDA Church. I'm saying we have 1,000 Ghana cedis. And so Marco Nakansia. And so come on, fellows, I'm in a book. I'm saying we have 2,000 Ghana cedis. Anything you bless your person, won't tell them, say, Ranom, Nana, a Jakuma, Tifie. Mampong ehene onwa ne Dr. David in cancer Jamana Neire Mrs. Yvonne So said Mrs. Yvonne So we work 2,000 Ghana cedis and can 20 million this one also 20 packs and also account and all my chairman and the mother na mutie and say and Asante Benya Bema Kachre Asante Benya Bema Kachre Bema Frebia Atimai Kwabe Kenya say ehre was say Kenya say na no ofi kokofo dua pafuachi for the 1,000 Ghana cedis 1,000 Ghana cedis I can start telling you na yasantoa watu twebema wo pa no betia na twema nana yasantoa wani na kwa so ine watu twebem e ba betia amai hema no so adwo nananom madaroma mejina ha ade ema aye matalis asafo afijase diocese eni sofo pani bishop eni asafo ni asafo ma e ba betia yo mejina ade ema Collins Niama, a former CEO, Ghana Water Company. There are Niama Top, 2,000 Ghana cedis. Now, Jakuma Dufie, young farmer, one addition. Here. Okay, Ebrabia, Ubu, Tilifita Biano, Anetepa, Anetepa, Aguna, Sabre, Asante, Japoma, Etasa, Liato, Akuna. Ejoso Mayama Nana Yasantoa Onoso Owa Bechem Nana Adwa Pop Jana Sewa Nana Mayama Ebusu Omo Eba Yemawina Akoba Yo Nana Aya Ajawi and in a bush Assam and in a bush so about it. San Ancha, official Maya, and a fay, two or two for report, and almost so about it. Yako. Narvasame, and the mother, Mutia, Ranom, Nana, and the Kuma Tiffy, Sadia Bosumche, Asamai Marine, as you can say, Okutia, a good Chima, Okutia, a good Chima, Asama Marine. I'm
Osei 1,000 Ghana cedis. Yera Baba, Angela 1,000 Ghana cedis. Hajia Nasara, Angela 500 Ghana cedis. Mott, Aya 5 Grace, Enso 10 Grace. Angela, you say you're and what's your name? And if your mother, say it. St. Monica's College of Education, principal and his staff. No more actually 1,000 Ghana cedis. 1,000 Ghana cedis. That can scale 10 million. Okay, now for Piesie. Now, as someone more, and then also to have our more action. Now, no matter what we say, we are going to say we are trying. Now, as I come out of the day, I'm going to try to do it. What up, I'm Mr. Wayra? Mr. Mampong, and I be. Mampong, and I be. And the work of the city, we're going to watch him on a camera. Second, as I'm the Mampong, Anglican diocese of Asante Mampong. Yes, to me, and the answer, and I recommend the fee. Yes, to Daasebre, to the Sandman, yet to the Nawachana, and I command the fee. Anglican diocese of Asante Mampong. And 5,000 Ghana, 5,000 Ghana cedis. It is the 50 million Anglican diocese of Asante Mampong. Let I command the fee. Say yes to their job. Madame, I will tell you, bro. I'm going to try him. I mean, let I command the fee. See me now. This is how I'm going to the film. Mampong. I will the film. Say me, I want to be and yes, sir. And I'm here. And I'm here. That's what I'm here. This is what I'm here. Someone in the hospital. If you're putting in the hospital, and 2,000 Ghana cedis, 2,000 Ghana cedis to be spent 20 million. And so, I like that. I'm going to go and do 1,000 a month. That's the money, sir. That's the study amount of ability. And now the year 44. Let's see. That's the rule. And I'm this one, you know. When you need to my cousin, when I saw him out, it was Daasebre, 50 million African diocese of Asante Mampong. Manifesto. And then when you need to my cousin, that's the rap. Okay. And to be a say, Ogwesia, Odro Penny. Ogwesia, Odro Penny. Jebo, Ejanya Babedro. Jero Daasebre Osei Bonsu. Ewisi ahene asantima ne fa hene. Ne na woche da no yenya ede aba na wiye. ADUMASA TV ha na ede mosi. Kosisi ebe bota ede be ye de dot yeso no. Ye ni bigusuwa ede akire kosisi. Ebenya dakro ne de ababa somo na nanam dodo na retime ba sem na me no kasai nana ma McBrown oyes ne twani a waje ne din e wo my Ghana me ya pa onzo so ababa piem e wo fidua mi hanom a onzo so ede ne de ebre na mate da sare akuku da makunyini ne ne ntini bebre e na tumi ba ya ombe piem e wo fidua mi hanom na nanam ama hene ne ama hema no me ba wo fe so ma hema adankraja ma hema ana afenzo so aduana Piesie wode no ochikusi intirama ana afenzo so kuma wuma hene ana afi nananom bebrebe ana baaye asante achim do me abre nana ya asante wanom nana dote hema anom nana adunko hema anom afenzo nana sawi ahema anom nananom dodo na ene tumi baaye on bepie mu e wo dwumadi ase kosisi ne dote ye ye bebo so se eda sei ene ye de dote ye na ADUMASA TV yani egusuwa edi dwumadi no achi subscribe share na disuante wanya no wasa anime so comment section na de agu o nti bibia say comment section no wabisa okrom hine baabi ya moni dini obetumi e de ato comment section say oh me free ya o me krom hine ya friend say ye bebo ni nyina e de amaw ADUMASA TV kai say o kai bede nananom 8 sieme enne me ya me du dwumade mu nyina chiame aba som wo Asante Mampong ye Daasebre Osei Bonsu na watch de ya se no me din e de Ediana this year, Petit Akon, many Abema Zak, and a net, Yabesomo, Yakramo.